Mepakyɛ yɛ hot cake so ne ɛwei. Wọn na ɛde obi baeɛ? Mepakyɛ me a. Ɛde asɛm a. Ah, ɛyɛ bibi meyɛ taxi driver ɔn. Na maame wafa me drop efiri adum ɛde me kɔ ɛtrɛdɛ santaase kwan no so. Ɛna yɛ kɔ ara na hwensi maame me hwensi yɛ. Me hwensi yɛ ɔse. Me deɛ me hwensi ngu me so. Hwensi yɛ ɔse ɛ adi nti me hwensi manfa ade ayɛ dɛ. Ankata me maame ne hwensi ɛba ɛba mprofo mu. Ɛba yɛ me yɛ sɛ excuse me. Na adeɛ bɛ bi wa me nim aham sɛ mede no kɔdu ne fie ɔyi ne nneɛma wie ɔso ɔmfa me sika yɛ de ɛma me ɛna masa di na firi hɔ no masa mede ne ba ha because ha ne yɛka asɛm a ɛdi yie de ɛtu yie ɛna mede no aba ha. Maame ɛne sɛ. Ɔnsena me ti kura ne ti yɛ sɛ medi n'akyi baeɛ. Ah! Wo ara wonim yareɛ a aba. Covid 19 a wɔbɔ wo dawuro yi akwadaa a ɔda yi. Ɛdeɛn covid 19. Covid 19. Covid 19. Patran. Mm-hmm. A akwadaa a ɔda yɛ fun koraa nim sɛ mɛbɔ wɔ yɛ sɛ mekata ma no. Mɛhwente a yɛ sɛ mekata ma no. Wo pɛ no mu a wɔbɔ sɛ tuu sɛ wo so wonim saa yansa no. Wo hwɛ nsi ee wamfa nkɔ ne nse nso me so bra. Ee na me de me ho atɔ me kaa me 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 ti mu no. Na me Me kɔ hwɛ kaa nsi kɔ twi me ti kɔ wo aba. so wo na ɛyɛ wo kaa. Ɛnyɛ ɛnyɛ ne saa koraa. Ɛnyɛ ne saa. Ɛnyɛ ne saa koraa. Daabi tie. Ɛnyɛ ne saa koraa asɛkye no koraa mpo a. Nipa deɛ wonam na wohwɛ nti ɛwɔ sɛ wotum keep wo hwene kakra. That is it. Na sɛ nyɛ yadeɛ no koraa na aba asɛkye na nipa wɔ sɛ wote hɔ na wo hwɛnti a ɛwɔ sɛ wo hɛnti de hɛnki kata w'ano wobɔ wɔ ɛwɔ sɛ ɔde kata w'ano because obi nim obi nim yadeɛ ɛwɔ wo so yɛn kasa nyaa yɛ ano nyaa yɛ hwene gbagbagba sɛ mpu nam. Ɔyɛ baako. Adɛn woyɛ kuraseni kakra anaa na woyɛ kuraseni kakra. Me na mede asɛm no baeɛ ɔnyɛ obi na de asɛm. Ɛnyɛ ne saa sɛ wode asɛm bɛɛ no nkyerɛ sɛ woadi bem. Dabi o na hwensi deɛ sɛ ɛbɛ yɛ hwanti saa mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ yɛ hwanti saa. Oh, na kɛkyɛ me kana abotire kyɛ me sɛ ebi yɛ sɛ na wo atɛm paa no wɔn. Na me nu atɛm sɛ mete me me mɛhwiwo no so a me mete me de ho atɔ me kaa no. Wɔde ho ayɛ dɛ. Matɔ me kaa me. Ɛnna ɛyɛ adwale mu. Hmm? Yɛ adwale mu. Sɛ me ɛyɛ kaa ɛnyɛ adwaeɛ. Na ɛsɛ wo so ade ho atɔ wo kaa adwale na agya anan gum. Why? Na abɛnya nipa. Nipa fun bi saa no bɛnya nipa. Nipa afa passengers te kaa mu na wo hwanti saa wo hwanti so a wotumi bi atum si wotumi yi mframa wotumi te ntasuo. Wote aseɛ. Nkwasi asɛm ne yɛ nsosɔ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ sɛsɛ Ghana yɛkɔ yɛ anim. Yɛ wo fɛle wo fɛle. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ Ghana yɛkɔ yɛn anim sɛ nyɛ yadeɛ no koraa na aba wo ho nti a ɛwɔ sɛ wo keep wo wano. Hanky na wonya 3 cedi ɛfa ntɔ hanky a tissue yɛtɔ ne sɛn. Obi a Ghana aban abɔ dawuro ne doctors akuku damfoɔ abɔ dawuro. Ha ɛsɛ obiara passenger ni driver ni mate ni taxi driver kaa biara a woka biara no fa tissue to kaa mu. Wo hwan ti a fa tua ho wi ato twene. Wo deɛ wo ni bi. Na me na me na me ni bi. Ɛna ɛna ɛba mpufu mu na sɛ mbo apayɔ ɛna me me yɛ. Na sɛ hwan ti deɛ ɛba mpufu mu. Ɛɛ na ana ba. Ɛti ɛno nti ne yɛ kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wo pɛ baabi de wo hwene kɔhyɛ. Me fa me hwene kɔhyɛ he me de me de me ho de me ka me ma me hwene me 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 That's all you so Ɔsɛ ɔbɛtuma ɔde fa n'ani no wa wa wa. Wa se bi na me drive na me drive na ma yi. Wo drive nti wayɛ w'adwene sɛ wontie deɛ Ghana aban ɛne mentie asɛm ɛne mepɛ sɛ wotie asɛm ɛne yɛn nso yɛntumi ne wɔntena wɔ mɛn mentua ɛgya gyim sika ma me mpatɔ wɔntua wɔse ɔntua kora nka meyɛ kɔkɔe because wogyina mehwɛ ɔkora wanya coronavirus paa ɛna ɔkyekyɛ wanya bi na apɛ sɛ wo spread deɛ wɔkyekyɛ susu kasa the way you are talking I'm afraid huh? Hey! Wagye me paa Oh, ebi eni eni nka yɛ. Yɛ tu funa aposa wo bɛɛ. Eni nka yɛ. Eni deɛ bɛɛ nka yɛ. Hey hey hey. Som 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 som. Kwasia. Hey, gyina hɔ. Mɛto yɛ adeɛ mmɔ me. Kasa sɛ wa wahu bi. Sisi ɔka ɔmo a yɛ kwan ta ɔmo a ɔmo dwane yɛ no ho. Ɔka ho. Wɔn wɔn nyinaa. Fɛsi wo nan so. Fɛsi wo nan so kɔ afa kɔ. Maame, sɛdeɛ ade no asi akɔyɛ no, ɔyare, monsɔre nkɔ, kɔ hospital. Mepatɔ, wofiri ha kɔ hospital. Mesi firi ha kɔ hospital. Ɛfɛ sika no kɔ. Ɛntua ma nkɔ. Kɔ ka ho. Mepatɔ, sɔre firi. Hɛ, mesi sɔre firi ase kɔ, mepatɔ. Sɔre kɔ, fa kɔ, fa kɔ duru ano ato deɛ si wo kaa nim. Fa kɔ, mɛnyɛ yadeɛ wɔ ha. Nti ɔmfa sika no. Ah, ɔmfa nkɔ. Me anam de asɛm no baayɛ. Mesi kɔ, gya kasa na kɔ mpakyɛw. Obi a Ghana aban abɔ dawuro so obi a taxi driver obi a wonam afɛtisi to ho no wɔn wɔn ti afɛtua no ebi ma yɛ mo adwene sɛ mo deɛ mo yɛ adɔnkɛlɛsɛ mo nfa hwee ho nyɛ saa mo nfa hwee ho. Na na wosi dua mu ma kwaku ebubɔ waa. Yɛn nyinaa yɛte ɔman Ghana yi mu. Sɛ wotoɔ no ase wonwu so bia, ka ehunu sɛ ɛka nantiri a ɛbɛka toɔ. Kuro yi yɛtem. Baako na ɛkɔfa yadeɛ no baa China kuro mu no nyinaa nipa ewu boro thousand. Yɛhyɛ ha deɛ ebewu paa because kaa baako tumi fa nipa nwɔtwe edu. Yɛn nyinaa yɛbɛwu. Yɛkura kaa mu Nyankopɔn ahye yɛn nyinaa yɛasoma afa nipa apa abɛgu ɔman yi mu.